St. Gabriel's Cooperative Credit Union. Happy family. Your member shares, member savings, youth savings, fixed deposit, personal loans, funeral loans, emergency loans, mobile banking, susu, funeral donation system, and somebody. Nasese kradi, dia buy me deni say, baby I will be a, ubet me a dial USSD code, *899, *54#. Now what deposit, and answer what check your balance. Sansuna bet me a tia loan, every crown won't follow procedure no. You was Santi Achim Central Municipal, Konongo, Market Area, inside Roman Catholic Church premises. Sansuna Behuyen, Ewojaso, Edumasa, and Asankari, and Afre 0205 420185 or 0322 121484. St. Gabriel's Cooperative Credit Union. Happy family. Forza Herbal Center and your nature seminaba. Forza Herbal Center. Hey, you damn wasi. Omuna kofa bam bam herbal bam. Ediaba. Me see a friend say bam bam. Herbal bam. Na we so de nua yini ni ha bamba pa. Ene de ya bam bam herbal bam. Na wunyate bam no pe. Na wa hu se usisi na ya oya, waposo na ya oya, wo kon na ya oya. He. Okotoje bam bam herbal bam. Meka na dia so bam bam herbal bam. Utimi me de twetwen ama onipadua ne sisi so. Wo so de a utimi sampa. Wo na ma sisi so. Bam bam herbal bam. Se wonamu na abu a bam bam herbal bam. Ya de twiani. Na wo ho adwo. Sasabro ene obi and nine so peja eye bam bam herbal bam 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 herbal bam Forza Herbal Center mama ye ho adwoyen bam bam herbal bam owura babia ton ro bia bisa bam bam herbal bam na won saka bia honam ya oni nyina ase betu o pedodo atwa frɛ Forza Herbal Center e was 0246 953332 0246 953332 Bam bam herbal bam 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 oh bam bam hunam ya oni nyina asibetu Banchi dos yatonu odom akani pode ba wofufuo no manaya wo de entina me say entibana wabe wo Image Royal Kitchen entibana otawuta chamada sakoto sa Image Royal entibana ben bravo sashe habeti taste habeti entibana stereo Image Royal entibana bino tasty. Image Royal Kitchen a chia kwa Konongo. Achievers Medical Center dano esrope. A honi MTN office and a DNMShe. 0538 868131 and 0208 486886. Frenabuku Ada Yedi Xiao Wabino Image Royal Ediane Otufa Betraudo Diadene Die Odene honono. What some brandesa no ope bibia gia from horudo. What for Tonchi herbal capsules? Oh, and you know quite obetumi aka biu. Tonchi herbal capsules for male vitality. Kaneno na wa ho keka wo fam. Nanso me ho se ho ayedin. Oh, me fa Tonchi herbal capsules. Ma pom dressing that them. In fact, how na me wono every ho. Tonchi herbal capsules. E mema wadi mfiedum wa twede kronkwa na efa. Enye ma apemfo e ma wo mo monifo ne kwada wodi mfiedum ye no. Eye good ma me say. Tonchi herbal capsules. E wo pharmacies, herbal and over the counter medicine sellers. Frequent Tonchi Links Limited. E wo 0553 511 159. Tonchi FDA agedwedi nkrato yatum. This was for me. Hey, nkwada munya mo ofa na mehwe sede ne hotie. So I was so okojogi no. Na ne hoto ne da benya wono wo se wo kotenetene na pomu. Egja se bonsu de wonwene no. Nipa ne di no mpo na eba no. Bomo na oba da benya wato me heme. Me bedru anadwo ya o ene se me firi mpa so a me se me behwe sede hotie. Oh, se de nyame adum adotafo no na dawroma. Me ho atome. Na nka me ya da de pomato wo se me kotenetene me mpo. Na he dokota na akoye. De da no ba ya na KOFI ka wasem. Providence Healthcare. Bomo jayo. Ene omo ya ade o. Me ka me
kyerɛ wɔ yɛde me duru hɔ a na wɔhyɛ aseɛ de mfidie sisi me so a na dɔkta no ɛbɛmiamiamea na afei wɔhyɛ aseɛ maa me nnuro ɛne sɛ masɔre agyina yi o wɔwɔ mfidie ahodoɔ yɛ a wɔde hwehwɛ nipadua no mu ahunu yadeɛ no ɛma ho aduro na me ama yɛ twɔn yi ɔmbɛtumi ama me so ate mmom wode anyi akyi kɔ bogo so obohu providence healthcare wɔ asan krom de late chairman akwabo a abosane mu a yɛne kɔbɔfitafoɔ no na ɛdi nhwɛne mu kumase yɛwɔ asanwase yɛne roman catholic church na ɛdi nhwɛne mu god so yɛwɔ manhyia main street yɛne big tom electricals ɛna ɛwɔ ɛdan kuro mu nkɔkɔ aduagiri opposite graceland tachima yɛwɔ ahemborɔ no so yɛne calvary baptist church no na ɛdi nhwɛne mu kɔnɔngo nso yɛwɔ agogo station yɛne ghana commercial bank na ɛdi nhwɛne mu dɔmaa ɛne n'ahenkuro wobɛhu providence healthcare ɛwɔ kyenkyenkye yɛne agape asɔredan no ɛna ɛdi nhwɛne mu dunkwaw ɔnɔfe ɛnso bɛhu providence healthcare ɛwɔ atekyɛm yɛbɛn ɛziefoɔ asɔredan no numbers mmienu a bɛtumi ne doctor ɛdi nkɔmmɔ ɛyɛ 0245 01 2791 ana 0506 600 650. Providence Healthcare yàtọ̀ yàrá ní tuyaka. Bancho indos yato no odom aka nimpode ba wofufuo no manaya wo de entina me se etibana wabe wo Image Royal Kitchen etibana otta wota chamada sakoto sa Image Royal etibana ben bravo sashe habeti taste habeti etibana stereo Image Royal etibana bino tasty. Image Royal Kitchen echi akwa Okonongo. Achievers Medical Center edano esrope. Ehoni MTN office ene di animhwe. 0538 868131 and 0208 486886. Frena buku order yedi shiao. Wabino Image Royal ediane. Otufa. Betra udo dia dene die. Yeah. Plant well fertilizer. What Jimmy? I'm a metima remember coupon etma bobra. Ekuafo wo hio. Munsom e German fonsano e small but mighty. I me say e German fonsano e small but mighty. Ya uyi baako a ebo afidie kafo no baako. Se wo de bo a e mandoba ye no so doso. Masa e ye adwuma se nkonya. Plant well fertilizer ho asem na wo kan. Afe na wate ana. Na hwan pa na wo se onim plant well fertilizer. Masa plant well fertilizer no e ye adwuma che nkonya ampa. Eyema duade ne nobaye nyina bi te se tomatoes eburo emo